that's no calling China or catch and say, Kojo, Paul Ban and near day, a tough form, the one. Your bar, you need a street life. Any old bar, you're in a club. Any old bar, it took a siada, you didn't go from Stamford Bridge, Aquatanasi. Any nanumbi, next when you mra, one in a better rough, one in Tassa, the Wabba Dam. And the two time over warrior, a fay, and a Burma be any devil. Tell you, Burma only need to most over warring. It took a siada, no a befow, Marco Pep Giant be. Na Muchi and Moko, Namuchin Kakadro, Uchibre Bofra, and a Quaka Crefra, Mutu obes at 30 cities. A Muadian in Yamanqua 1.5. Kutujen Kamai, Kusiamai. One piano minister who were Diane. Before say, at the Anabano, no be at the Guinness, 2, Abbasia the dry chain at Twasia. Or the Ohunium, name the Frank Kitty be, SC Mumaso, Namani Motoso. Who could see a cat with here? And a beer singe. Me Pacha said, Saba one in the hole, one in the hole. Pacha Saba one in the hole, Navy. And 2 young warrior. A duke could mutu again. Yaya who want to man, so Kotua, so who ye? Yapa. And I'm a tracity, and I'm also too for young Poyans of war. A member almost running in a janum. Member almost running on. When Yanko Podi said your mamma type. To do a tea in a rule, a member Marco. Your bemebu or poor body mutu. Your bemebua or poor boy etia. Your bemebua or poor boy crocro. Your bemebua or poor bow soa. Your bemebua or poor barco. Your bemebua or back or tuntum no pe. Your bemebua or poor bar, I say, when you tum or pobiso poor bautia. Obiso poor bautia. Mimi di eni binu no. Mimi oba na so a ade chena dam te kwa mesoli aduane. So kokokokokokokok. Obi so padante mo. Ono onwa. Nya dia wo ya ho no. Enya dia wo ya ho no. Ana di bibi bro. Nabi. Tell about enya no mo no wo tuo no. Ani awusie bone no. Ana di bibi bro. Enya no. But now, but change me as a moon. It will number now to S5 now. Check out or Babesia, and yet, oh, check out Maburu. Bet ya baby na happening in a blue or force. Aviator Luchi. The Lucono Babesia or G football watching, and a chess coaching you be changing. Or not Wood Village, how so combine. At the top was obey Chelsea coach. Now, before Quatano coach, you will be much to me. Before Quatano, the whole Chelsea. No, man, boy, you coach the be changing on your serious. You change this. I be in a fro. Now, more, Omunum say, your fro be. Kwabina Jaya or support to Chelsea. But Obuni Pool. And I got a chance for himself also support to Chelsea. Hallelujah. Amen. The Empire Emutumiro. Sasabra. Yes, Christos say. Now, Otemufon can when it is Otemufon can when it is Maybe so Yankopon. Maybe so Yankopon. And I'm in Ferry the party. And I'm in Ferry the party. As we said, your bell could have easy Hamilton. In the announcing, you have a how Yankopon. It ought to be a Yana Umobrobio. Amba. She and your trini be a bursun. Hallelujah. Amen. She said, you will see body deep, yet GDA. The Biara Meti was fantastic.
did not watch me a new pet. A duck pen a bam, and I'm catching my wife say, now watch me a new TV. Was stress out now from. Now, was a cabin hour. Would you question yes, and I'm saying, Mammy, who are you deep fool? Hallelujah. Amen. Hey, you have a the enemy. Oh, I'm sorry, I last bone. Number 8, no, maybe. Now we are operation. The corner, because tell the enemy by another host. Are they? Don't I say, or bed you say. And I'm saying, now, wow, secure bed you are free here. Woosu. I'm sorry, I'm 5 minutes. Me buy your call business here. I'm be chilling gas is here. And I'm the car for a chairman. We do for betting. And I'm saying, yeah, you. I'm sorry. My both figure no appear but to conclude. I'm so many way. I'm from Madame for America. I say, you. Was have it conclude. My freeway, conclude. Me friend, you pay for. Next week I say 8,000 before. So one some can say, "Pa." One of the phone here, I quite sure no. Yeah, you know the children. I feel no doubt no say. Who is the guy? Man is the guy. You sooner than I said it. Me no na. Ni na. You here? Caprini ho. There are your concert no. 5 CD no. No bond on say 5 million. Your concert sir. We hira to no phone tem. Na wakwada ba bi no amoa ho. One more voice not when you are down. Both of us are Brad Prince. What are we in Diana in your crow? So, Ubufu now can say, Miss Adam and you, Wasakra. Now, open Numtiana, and I got 2 of your Numti. Your Numti. Or Passimbiaka. Yeah, mamma, elbow pay. Son, rather, sir, or more Pianza, who are you, my dad? And you, more Pia, Moon and Tiata. Amen. Unyankopon fa wo abra bossa fa nko so wo yirase Baby. sa wo yi na mesifie me tiatia ma school fees na du kwasi ada no na mayi ase na o ka cha wo se wo fufuo o ma ya menguso edia wo kana wo twe no na wo ma no twe no wo twe aw bom pempen sa na wo num nsuo o ba yina chingo so da na krota and was a call. Sabay obeyed in the bag, be so about Rono, a big good behind in the sun. The Kakas of Yachro, or more Mon Quasoren, Ubinia Sican with Janira, or you have a cast in the Timodi, a bridge here on a Quamben or Barnet in the Faso. What I know I can go. Hallelujah. Amen. Friend, I got put Fiaran, morning. If you say, young go your body deal. Why ever pray? Run some him. Luke chapter 18, verse number 5. Move. Then so about kuna foi hamento. Then so about kuna foi hame. Me bua temano. Entimade. Me bua temano. Me bua temano. Na wamfa ne ba oba ha da bia na me dwame ho. Dwame ho ko. Ana awurade se. Ana awurade se. Muntie di otemufo a ontene yika. Muntie di otemufo ya. Antene ya dai. Eka. Na onyankopon. Akwa na emeden. Ensam na me fa de tintintin ni nyina aha na emeden. Na onyankopon se oto no bo ase kyare ewo wo ho nso a. Yo. Obodie bi mpa esa 5 years ni, 6 years ni, 7 years ni. Se woto ne bo ase echa wo ho a enti omuaten. Enti omuaten. Anyi wona wo sufre na wiane anadwo ana. Obon sam kase a Awurade nhyira wo. Radio, enti Awurade wo me buaten ma wo na. Wo buaten. Wonu obi nam no okura bambu a wo. Wantwe ho amfiri no hu nyame ni munyam da. Ampa abambu honhom. Discouragement. Bibie enye ye. Bibie enye ye. Emfa. Bibie enye ye. Adwuma kura na wo ye ene wo bɔ mpa ye ena wo kosusu mu akyere no a asem obɛka nyina akyere sɛ osika bɛhye. Janyumrei. Jampaya. Jabɔ na nyumrei no. Janim sɛ sɛ tie biara osu Nyankopɔn obɛka ye. Ampa.
And I'm a na minua baba ko minnim ne tetetetete agya me beka asem nso beka na ntimi me ye ne kakra bi na woni me di nkomo wo se nyame wo baba tiefo Ampa. Oko hospital and a doctor for say ne yemu niema like tabre na afi no aware agya wo bom pa se wurade bema na wo na wo de no wo make kanse bebrebe nti o free hospital ne ba ya na ko makuro watch night ko watch night ni nyina chese adifo enu so mu twam wo no ho saa uti ani mu so mo du akiri ekofiri obi anhwe ani mu saa nkyerese nti okotoi ani obom pa ese se wo wurade tumi da so te ase a teni onya se wo beye bi oye bi na emfa ya wakoma bi ye de kwa wurade ani nti saa akoma bi ye de kwa wurade ani mu no ya ba watch night nyina odifo Benjamin Akoto mihu se nne wasore ya di nnwuma mane nsore enya di nnwuma osore nso a ma menye nipa obedi kae dai afre me na mehu se de doctor fo ne kan no besesa na mame you say prophet ya sole free suru hoba obasa na wabefa no mu ne de ne ye ne wadwuma saa ema ohawa na oye funu mu no ofini nyina togui wo se okofie o me to kam kura no wo huhe ene wa wo mienu bonsam kase pa wa bonsam kase sa nyankopon sa wato ne buase e kyere on pa bon sa die ya ento muatan Enye wana osufre na wiane anadwo ana. wo be buatan Mesemo se obebu atan age wontam. O sheiza fo no sa mo mu turu poko no enye na nye sinketo awo Na bi. epo na yi mzimfo sabe o mo na wiase ye dai ekura wo Ampa. eni bie o na sha ase Egypt fo yi bra na Israel fo yi ese kabambuom sem kire ya na Mose se ye wo Misrim kura eni ewu ya nke benya damna ye dai Adam ena wo na wo se ese urade si beyi na Mose be bia abeto ye Mose kwa urade anim Ena urade ka kire ne se. ena urade ka kire ne se Aden na usufre me. Adan na wusu afre me Ka kire Israel fo no nko wo. ka che Israel fo so mo nko mo anim Na wo Mose die. na wo Mose de Ma opoma no so. ma poma no so Na tere won sa opo no so. na tren wo nsa wo pono so Ne bai epukoko nim. na mpacho epo empampa Na bi. epo eyawache Enya wache. Hwana hu epo physical da pajansa ma me hwenye TV so de no yeah as your person bi ne mo ko Trio sadia epo ne da tie no na ye wo akachi odifo de se tere wo poma na wo pono so Na bai epukoko nim. na abai epukoko nim Na Israel fo nante asase pese so. na Israel fo enante asase pese so Emfa ponim fimfini. emfa poni mfimfin Na me Yehowa de. na me Yehowa de Me primizim fo akoma. primizim fo akoma Na wabedi mu achi. obedi mu achi Na mehye manim nya mo faro ne dom nyina nim. Asham wani mo nyamo falo ni dom nyina Na mezim fo nyina hunu se. Me ne awurade. nyina huru se ono ne otwedi ampo Nyankopon Se ma hye manim nya mo kase faro. bawa ya kan nyina no de aya nanso bia o Kristo sum bia me oni na yifiri ho Ampa. be ma be na odo a opese ono bobra unyi se ono be yi ato agu Onye saada. akwetimi adada o sa na wa ya boshin ko afọ oda so di we achi Omwa. be ma be na odo ba one ne nyima one ne be yi ato agu Onye saada. be me bia no opa musa man fa mike mo mako na me nya ready no ma 2000 me nya ready no ma 1005 me nya ready no ma 3000 Yesu Kristo eshanka ni da Amen. we bia anim wa kire enu am yehu sa ye nyina no eso urade ani Sa. sa da bia me de me beto nipa wa so dem a empa me bo nyina no sa urade wo mo amfo m kotodwe ankokoto bosumo he bone kura ye de wani mo nyam he de ambaw Sa.
abone che ne tie ye mpaabo etie ye mpaabo. 1 Samuel chapter 1 nkomo bi ko so yensu ade mfiri homra. 1 Samuel go chapter 1 verse number 1. Na Efratini berema bi wo ho a ofi Ramatim sofim. Ko Efraim be poso ade din di Elkana. Na oyesofba ani Tohuba. Elihuba ani Yoramba. Na oyire no mu mienu. Oyire mu mienu. Ba ku din di Hana. Ba ku di Hana. Eno ba ku din di Penina. Na Penina ewo ma. Owo ma. Hana de enu oni ba. Hana de enu oni ba. Enti dafe. Da bia fe no. Obema ifiri ni kurom kwose okosore. Say okwere. Okosore awurade. Wa bafode ama safurade o Silo. Na bafode ama asafurade o Silo. Na ehona na Eli mamienu. Hono na sopani Eli mamienu. Hofini ni Penehas. Hono mu di asofo. Hono di awurade asofo. Kenka babre. Na eda Elkana bafode no. Bia sarkana omko na Elkana bafode no a. Oma ne yiri Penina ene ne mamema ene ne mama nyina chefa. Bo ho chefa. Na Hana de. Na oma ne banu chefa. Efise no do Hana. Say odo Hana. Na enso na awurade ato ne yefunu. Enso na awurade ayedai. Ato ne yefunu. Tie kasa no. Odo Hana. Na enso awurade ato ne yefunu. Toda bia onyankopon timi ma confusion bi si. Ufie na usia na kangura mu. Se ufie wura na ntata wa kenenka wontim. Ampa. Hallelujah. Amen. Onyankopon timi prim fie wura na koma otetete no. Kopim so obetu akotene mfuturo num. Na okotene mfuturo num a me hye me ho de yi animonyam. Odana o nanso na wurade ayedai ato ne yefunu. Ntara bia enye ne manyina na sia eya hohombone da bi awurade ye bi nti esanyame che to nwum bi was ye nyankopon no toda bia wode ye kosie ansana wode ye na be kire osa nwum ne mu odupa so wode ye kosie a na o kan tasem ye da yi kire wode ye kosie a na o da ne ma bia dia da yi kire bia approachiro no time one na pesa woko no so woko do yi a ka woko da fiase ampa time one na pesa wo no so wo yi a bia wo mu no enka wo say yam praba wa sofia nketia perijo usu echa onyame mfa ne kransi amen ene okofa baba wa bi say honhom ne say onya botere na eden obawo na ahombone no aye hihye bi say animanim ya no owo a obawu ababa no se me wo na me wukura me yedai mepe abogise we gina wanim unsuro ehugya ntoma kokko ye gu ne kon ho kan concert kesi we kire na we concert papa ne say amen we na di nyuma ko wa ya ye fra pemfo a na obegina mu bi wanyem ave ye hu ne ho biem di hwe ne say o maame aba hono a ofra tuntum dia ye bi atwa so na kora no ekura no sister na wo wu ma ne ba ne tias dia tobo bisa wonyankopon mre ayemra papa yes sani praso sa wo obebie wo so a oni pa bie no oba wo a obetimi asikwan. God's time is the best. Nti Hana nani kunu don na so Bible say awurade ayedai watoni yefom didi entina wo tete obi ba ka say wa wo bi ntina wo kasa hwe wa wo bi unya wu anu no yes mo yes wode e ba wi aso wu ye onko ebedu baabi maame bi eye store soro ha obako gese obako nu osu ne mani nyina nyinyini na omo aka so ko university e na aka ono nko anu sifio ti so obi a wonwo da onyu obi no asoma no onyu obi no oni na di nkomo to bu ase masa anyema wonye wabrabo mu ani gie yedai emfiri unsam
na obi a wo ma ne ba no asɔre yɛ kunu tiɛrio obi a wo ba wo yɛ ne ba no asɔre na wo kunu nti deɛ kɔ so ɛwɔ nipa asetram ɛne nipa brabɔ mu biara sɛ yɛtwa awurade anim yie ɛwɔ mpaabɔ mu a sɛ yɛtie biara yɛbɛwuro Onyankopɔn anim onyam. Amen. Mpaabɔ no a yɛbɔ no ɛyɛ nneɛma bebree. Ɛyɛ asɔre a na pani gye ɔnyɛ di sɛ mware meso mini 20 cedis mini die meda sɔre dɛm na di sɛ mena ba toa ɔno anya di sɛ mena toa so 3 yɛtɔ so 3 na pani bonkyɛm no meyɛ meeting ɛwɔ dɔte sɛ memmoɔbɔ amo na menware ɛnam sɛ deɛ di ka ɔ sɛ meni sika koraa mepɛ ɔbaa no bi nti yɛyɛ nyamedwuma no a omeda bi yɛyɛ asɔre wɔ dɔte mayewa mmienu abɛsrae baako yɛ dwomtoni baako dwomtoɔ no afei na ɔsua ɔpagya n'aka mu na de ɔyɛ dwomtoni no ɔto dwom saa mehu no biara na makoma no ɛbɔ na sɛ kai tigamɛ meyere ne naaba no yire ne nie ɔbɔ dwom saa nyame de kyɛm sɛ wobɛwu kora bɛwuhwɛ metie nnwom nti ɛbɔɛ na mekɔtwa no sɛ yɛdi wiase da nti nya afei na ɛdi kɔsi obi so sɛ yɛnyɛ lie mɛma de aba sista bɔbɔ nsɛm yɛbɛka no ebia so ni wɔ ɛnyɛ nokorɛ hwɛ no a saa berɛ metiri nnua fu sɛ yɛ ɛbrɛ adɛn wofiri he nam sɛ mfiri kuma wowura so fa namba ma nwummerɛ mɛfrɛ wo sɛ dabi ne nadamfo no so ka bi ma me sɛ da no ɔbɛɛ wɔahu hwɛ obiara nadamfo sɛ fama no wɔyɛ odifoɔ bɛboa mpabɔ mu wɔ sɛ wɔyɛ odifoɔ anka wɔanyɛ di nnwuma nam sɛ kai aha na bii ti me bɛboa me ho yi ɛboa me ho yie na meyɛyɛ a na mesa kaa namba yɛdi nkɔmmɔ a odifoɔ Benjamin nyame nhyira mo amen ɔmo na tete me yere maa me afei aka ɛdae ɛne deɛ de bɛyɛ wɛɛden no madamfo dada tieku baabi a obiara Nyankopɔn nyɛ dɛ ɛnhyira no amen nti meda hɔ na meyɛ mpaabɔ sɛ Awurade sɛ ɔmmie kɔ ama me meda hɔ saa na dada frɛ me ɔfrɛ me ɔno so ɔfrɛ me Yehu Akoa mese da ɔse wonyini wada so ɔdan mu akyɛ bɛgye sika kɔ ha adae na totɔ nneɛma gu mpɔnsɛm kɛseɛ paa wɔ ha na mese kai awadeɛ no bɛba so maha dan no asiesiam afei aka deɛ de bɛyɛ wɛden no meme ne yɛyɛ ma announcement ɛhyɛ date a mede bɛware ɛnso na menni kaprɛ ɛnso mɛyɛ Yesu dim di yɛyɛ announcement na Bible ɛfrɛ no Prince wɔsɛ Ahelia brɛ fie bɛgye sika na fa ware sɛ wowie no wanyɛ sika no nyinaa ma me koraa ɛbɛwo kɔ ɛbɛfa so yɛbɛtua na merɔhyee no na mekɔgye sika no anwunamu a no afrɛ me ɔbaa no afrɛ me yɛtɔ ɛmo dodoɔ sɛe take away ɔmo ba no na msɛ hwiɛ maame take away da nkɔmmɔ no a wowodie no mema yɛ frase ɛna wobɛdidi amɛ nsɛnkyɛnni a ɛbɛsi no wo a bɛgye wo nsɛm nam sɛ tɔmo no sa kyɛtedeɛ ne mmienu na nnoɔma mpanifoɔ no saa bɛ na pani gye ɔmo kɔ baabi ani nti wantumi ama ɛna ɔmo a general secretary mu yɛ dɛ ɛbaeɛ nnoɔma ɔmo aka ne deɛ ayeforo biara nso yɛbɔ fɔdie wi ansa ne asɛɛbo saa bɛ magye me sika wie ma nsuo no nɔɔso kyɛma wɔ ɔmo ubufu na akɔ fie a mememfa ho manya me yere sɛ wɔyɛ saa na animguaseɛ nam sɛ da bɛmi nkɔ wie obiara deɛ na mede fem saa ne yɛyɛ ne saa o ɛna ɔsɛ da bia na mea mede me sika bɛyɛ
meat pie day. Them say wow awesome. And yeah, sir. Make us say obi sabrabasi no scow no could deal baby echi. And no call renty hotel as a henko best 100 million. No almost best 400 million. What year wedding? Yes, serve yourself. Or year wedding you no above. Dear wedding you no a day above. Sure. Ufi tonto krom and waba kumasi. Kro from ni ba to Colombia and akwa no wedding. Obo for mu. And obo for mu we are on trial wo. Oko. Hey. Yabi biya. That atie ku di 4x4 car be si ho. Abre me difo nyina chire ye odifo kojo. Mu pictures ni nyina ho. Yi picture ni bia na makai no. Kofie. Dia sie die. Ananya me maso. Sanyam papa. Ani jitie na minya ya. Sabre kameda so na mo ha e bia me nware. Na o ware wie nso a. Nyankopon so change to me. Amba. Ameka se power. Amen. Prayer bombai. De aya consider biara. Say yare. Say den. E mane nso nche wu Nyankopon no. Hana nani ku don nanso awurade ayedai Atoni yafomu avia wariye hwia awo me na my wife otimi nyinsan obekọ na obo brand se di obi awuo bob brasa e ba sa min kasa o ma faka ma ba tasty queen ma chichire mu ma gidon zimo na me dia be krokro do sa ala oyire nyima na aboafu ye di akwele nyim won so bi dia wacha nyim da Ebi. na no anwumere se de no ani esi abre fifire sound se di yesu ami unya kwa do ko do na hwewiem a whole resource near the day. Everyone. Now, Ubu for the person say. Omo kasa. Oh, kasa. The woman I catch or such a word. Some person bano, a benyamua, a dranumura, Ucharia, da baby. Dean. One of the baby. Say 3 years, no be than baby. Also, woman. Something now, baby. Now, because she, Nanny Saba, and some question on my tear. I want to be brain wrong. Say, Bibi, I am the man of Bompire. Mammy can't tell me, Joe. So, Brassonas and Yammy decided the mount. Now, Casacasa, when you won't feel da, who put say at Tantadia. So, put say, I have Chadia, a few of soon Yanko Power, or many penny, who said, when you read the back. Hanamo, Jitia, or when the crowd at the end, Sagitia, a Jitia, a supapa. Minerals, young queen. 1 Samuel chapter 1 verse number 5. Think about it. Na Hana de no man benu chefa. Hana de man benu chefa. If it's what Hana. If it's what Hana. Then so already to the fum. Na ehin kwa na na kura ni yini se obehuru ne bo. Yee. Akrafo me no mutifie na ba akwa wo. If it's already to ne yefunu. Ana ba akon so wo ye. Nya wo ni awo, nya wo ni awo. Awo ama basie wo. Ye obi nya wa ye. Okay, can some sa. Ni na ha na diawre ho. So there be out transidia. Onya abortion da. Unkodu obi eku chi da. Unye bibia na so awo ne ma. To boate. Urade obe chire ni tumi. Amen. And as ankwala no a chance na mo awo mo no 5, 6, 7 years e ko no. Omo nyina omo ye bohwe ma. Ampa. We different. Omo baby because you we ase. Tobo
Ukunwa na ya na wabomba say Ewurade ma nya twen honhom na onu obi anko wo kwa da so. Omdo mu ni tam kora o. Yeah. Ubokom no wa wo kwa da so ato akora ndi junior a o krastere kora nso unim. Wo fa ne phone so a oba ne din wa ne kwam Taylor. Nto mo fie sa na phone bele a na apaja phone no. Odo utele ni na opam ne ma na efra o sister peke call no. Na ye okra. Hello. Hi. Why na ba mo apuo? Why no one yini say enen so nkwa wie obahu ni Nyankopon ani monyam. Ye oni pa de bebrom ba kumase na omo de dabonten, de da kitchen. Adwuma deep ani kwase obaye na omo ye. Nso ne Ewurade apepa omo ani wo mu so nyina. Hallelujah. Amen. Sana ade bi asi na ugidi asa ene pagya ugidi arim. Amen. Ni Nyankopon ti ase. Kababra minia. Na saa na woyɛ ne daafe. Saa na woyɛ ne daafe. Da bia so ofuru kwa Awurade fia. Da bia so ofuru kwa Awurade fia. Oyi na hisa. Na oyi na hisa. Enti na ha na esu na wonidi. Na ha na esu no anya dai. Onidi. Ti 7 days went me kuranya 6 to 12. Ɔse ha na esu anya dai. Onidi. Enya wa acha asɛm. Ne die hu asɛm. Anwa mo ade ache so asɛm. Ne kokwa asɛm. Ade ache ani mu a banku. Ɔyɛfo no to. Nana mini mini odifo solo edi nkomo bi. Yesi obi ye difo, obi ye sempakani, wash enya bibia o. Number 1 ohwe no huye, number 2 o chene kom. Timimpa. Pray onim said yesi bompa e. Yo mu anu no. O shani ni pa dua no ya. Sade ba ya, Awurade to bi betima famu ayedai. Aye bibi. Aye dwuma na nani monyama da dia ma nipa. Ntiwani die hana de osu odia bobo atada bi aya na ahuraho akola bie o confidence say ne papa o sika che obia o Ghana ana beboa nti o mu dware wi a ya hwe confidence o mo de ba enche be gisika no na obeto ha na wato ha emma na sequence so Awurade man mpare ya da amen where is man mpare ya da amen. Ya maami mu de ono no anu na da ho enu anwumre nkomo amudi ye nyina ono ahu se bi ne ho enso ade eche a obese bunani aguso Obisawo na wo kɔ de ba sa ade e be che a na ono be ma no so afa na adwen o sata ade no otutumu a ubohu se wo pie nti ofa atade no odigu ne kɔ ho a boyre makakra okoro no uni mizo wa jem frama isa ko twa no no baba fi agese no nso emani bo a ya momo amuko no kakra po na kakra nyanwo bro bi ma na kakra school fees ya beto ebi wo ho ni bi tuama no edai ka beto abema nya sunye ye di teato so bema ye bo ebebi ana mu di akire bo na kakra adai pressure sa adai we kristoni ada na ma obi ba wa wo no pressure sa adai enchen mako hwan light bill, water bill, rent, school fees. Their ma system there hot to buy canteen. Mimi say 8. The first 4 no. Omo do money ni. Utia canteen you be a 15 cedis. Nanketo ano so de omo age 10. Kalipo besa edai apiem it is all the canteen be so so a akora bi atwam 20 cedis a day
Serve 5 days. Papa to fear swa. Or not yet, or no better fear quaddy. It was a some quo. I was saying the humanity. So on somehow. What would the TV? What's that tour? Won't you know? No, say you was Saturday. Say, Dabba shall say, what press I know, or who watch him. Hey, go to fear her. Now I guess I will die. Or bet him the Swiss Abba. Dear Grossa, no baby be a pono. No, everyone is what has a walk. Heard him, I said, what thou art on carry. No, I can't put him. Bam! No, a beer call. No, ever be a pono. No, bad. Me chill reason here when you portrait the way I know Nenny. A share Babru. We are now, we are background. Oh no, my man, so dear. You need your best watcher or bow wow. Oh no, my yaka. Kasama me. Go be a catcher or say, oh, my many a bay for. Don't Kasana, mamma. So far, we say we're preaching be a bit here. Then a new software be called UK Koye program. Anna, Okwa Baba Obi Oscar, and what then concert chain say, or mamma no papa, and the yin what they are, or mamma. He or broke mamma papa in 10 years. 10 years, yo. Now, the patrol. On fair mamma, our partner man, woman, da. The unlike preaching, yea, and that would tear Quasia, so far Quasia, now or Casafa to wait and win any. To cancel this, and no first of all Quasia, no car problem in our children. And as of all Quasia were 2 car, or cook cra, my many papa in the fleece. Or quite baby, I know what 10. If you were not 2 into Ubi Dia, I sat a Kwame die. And no Makwachi. And no free for Muaba, and I do be the Cromunia day, Omunia. Fear Prochile, Obohu or Mameno. Ususa. Because a biacho, Upo be dangerous one, and you'll be a spiritual being. Why I know say, me a whom name me a D4, who are dead, will be very dangerous. Bro, see fear, Emma Mameno. And 2 years, and no mammy, the hour of who we are. That the other we did now, mammy, Tiasia, Manager, Santa 4 year, and say, quite a baby, almost a year true. To say, as a California almost Kakran, it's a year bar, or more decoration, or much a carpenter for, or more dazzle. And who knew and who design pictures will be Nakakrakan, want to be by 100. The chowing inertia now, baby about the Danono. Ah, Madam B, one was what to me, quite a year now, or year who to many you to be charged 3.4 billion. What they bought the coup. And now, way any bill. What I more than you know, a dinner was one. I'm from farmer Rasso of a Kwaku Jesse, trader and Totroso. A black Browns who a trader or center market anymore. And a Dr. Mufa on one quarter you to Quadro cap. If you was here, we won't buy. Into more, I was a penny queen say you, Bobaka. Hallelujah. Amen. Now, a label also, shut a dinner panoa. What is CEO? What is US? What is Canada? Merchant or accountant? Then businessman. Member of here. Yeah.
Here the draw, which a cash you see what. Send your man Coswa. Ubua, if you're free, a bush and a free classy, a basic grasso. Ubusi any be no private car. Private car be ben them Kumasi hey. Busi any be a deanim. If you be busy, Kumasi upon Tensua. Busi any be a deanim, and I didn't hear me diagro. Amika Shapa. Amen. I was some. Nanso Jacob captured by Esau said, Sir, a basso can tell a Obama de Piara, Uba Yagopodia, Animonyam. Hallelujah. Amen. Madame Fubi a fan and no warrior. I'm catching some massa. Kumasi idea boka pie didi. To our warrior, she would didi. She will soon wear Juman Usika, the Fedidi. Yes, I debut on Imbuguas. Sister, Obianu or Jolof, would the catching and Chinam the Bassia on Po. Obianu or Jolof, we are your chilled red fish. The every be a new quincha on Po. What to church to chat, or Mungura Ura Ibi, at the one way be and no Sincha on Po. Next set TV, not on Simo Sinchaya. Obianu ompo biape asembintia edidife so we ya and found any adwuma krowo why we ya utimi nya bibia ha tunya bibia o ya onkrofo bu ha nyame ahia ne dada hallelujah amen mesi nyame wa yedai o hia ne dada Yako Accra ko program no mu na December say odifuo bi ba ho yenko di fie enko di 3 days ni enko di nom ye de me mompa e nyame so be bie kwa bi ama no difo no ye correct foke de boya ana so fo no ba e Pandi Job alajo oba Elia na mu benya ho akọ and I'm saying wa samoa yaboko yekwan yekoko duriye anwumere no na de asa ugura fie wa me pa cho adwaye adie bi si ho ayese dan ene si adwaye ni ene madam fo na me ne koye no yeni so ose ukowura mu no no kan na je kekere na so obeda pie ohia gu nipa ni mu ase o enti me no nam na be ye ho ase ohia poverty ohia we ni patamfo hallelujah amen enti mpanifo no hu no bible no o se e ma ni hia me kuwiade wu ani mu ase mami bebre na mama me ho so de me die de menom de me di me ti beto de nyankopon fa hye mani monyam ka amen ka se pa amen yeah man so bi bom na me a wo frɛ me ni ba bi ebie no na wo se me di fere ye kɔ frɛ abrante ba ko bi ba bo papa aje kekere ya kɔ dana de achi ade achi anopa no se omo ba bi omo didi o on frɛ dan ni ho esi bo ha na fine bo na me se my fine na tino eniema bi a omo de ayeye keka ti ne ho no no omo de ade bi abesisi mi kom sa akora betete kokwa ma no am se ba yire le so ya ho chire nti to merekia uhia de beka asasa nsuo de asim eno obadi agora bebu du kom atipi pataria no nti baya ya bo nyina na sa obefiri hokọ ne ehu de be ye ho ene mu ya bibia mo mfrɛ ma me kɔ no bia ya bibia ene ya tena ase kwabra ne pagya mrekia ho
Tintin even. He says, but the true what did you Tiana no? Sister, if you are quite no. Don't be not yet. Yeah. I call you make a crown. Some of you Tiani Bako. Why am more or fool? And what cabin ye biaswa de ye wo akono no wo se wo ana duane no a esi woni nyina no so ni nyina ye wakono shasartie se package jollof no a o shade wa ye banku no ene kruma stew bia esi nche wa afe asada ni adwendwen nko mu ana me nko bangu ran sa adwendwen smede me rasuni ba fufu e tutim fa banku me da me da hallelujah amen sama ya me kana asawi wo nyamso ni o a wo brahye Zaya brantia, the Edika Fenyame, Mambet ni Jetcha. Ubien what the chacha you. And there chacha ya betono, internet me watching it as ad. Tafo Imbronum. Senior man Tomo Jidem Hono. On way senior man a killer. It munya wura, one of the chacha and one more meeting. Yanko, Yankasa. Do obefa chacha no so yenkosi ana bonten take no njon de oda ho no de tira esi nti motoa du fo a no mate di follow ayede ti follow na man Zaya brand here na what chacha yesi bibi di aviators de nipa o twipere nimu no yesi etu asika he nene nkola JHS fo na SS fo nkola nyina etwa bet SS fo nkola nyina Uchabet ahoy. San pabo ye. Tumia edim pabo na china so. Zaya tie biara ye be wu Nyankopon ani monyam. Enti afie Awurade ani mu kwa. Wo me hwe ho yie. Hallelujah. Amen. Eni Awurade nante ye 19 years July 15 July be ya 19 years. Si ehu hwe ya nke jai. Si ehu bibia o nke jai da. But Awurade am ehunu se wo ye nokwafo. Hallelujah. Amen. Awurade am ehunu se wo ye de wo ye nokwafo. Dan to aso kakra enche na me de asiko. Samuel ngumedika eti ba ko imu enwotwe. Yes. Na ne kunu Elkana de. Na ne kun Elkana de. O ka kire Hana se. Ana o ka kire Hana se. Hana adentina wusu. Adentina wusu. Adentina wuni die. Adentina wuni die. Aden na ama bunto yam. Adentina uma bunto yam. Menya mawnsini mmeremadu. Menya mawnsini mmeremadu ana. Ana wodidi wosilo no onum wie ye no. Silo no onum wie no. Hana sore ye. Hana sore. Nanso na osofo eliti adwaso Awurade asore dan nanim. Osofo eliti adwaso Awurade asore dan nanim. Na Hana kra awre hoy. Hana kra awre hoy. Ana obo Awurade mpaye. Ana obo Awurade Nyankopon mpaye. Na ode ya osunwi. Ana ode ya wo ya dai. Esu ye. Obo mpaye de ya wo suda. Obo mpaye de ya wo asuda. Afa ne ma bebre mu. Enema ya fam no eso che ye mfia ya di. Hwe. Ntwaba de wusia no na fe na ebe o. Abada dada. Bibie no hoye foforo. Ashton spirito. Obeto obi na ono ye killer na odidi na chi. Budo sana na budo nso beto obi a ono so ye killer. Ana ba jobe boa. Sa Nti brema mo calendar mo na okwasafo a otuo festival mo. Ombato obi a na omo ye killer so. ampa. Bash ne na asemo nyina ombato obi a
no me killers. Dauru munyina, amino munyina, isu number munyina, ice cross munyina, number 2 obia, no me killers. Sir. There will see an nano, there will see an nano. Obia ye bia kofiasi, obia ye bia ye junkie, ewa, police phone, a fan if you see and condemn. Obia ye bia man kidney united, I say. Yes, Christo say, no more ye chuma, no more bread. Na wasuo ma de so biara no saw ba ni ncha obedai wasuo omo home dibia mu aye bra dade mpa bo mutumi atwa ye nyankopon anim sa oba ba nsanchane ayedai amaye bonsam gase pa wa ha o bonsam na bonsam obeda na wo ye obi a wanya 60 years eko omde ombeda sana nyame ayi ni pedua no kai na hana kra awre hoyi abompa ma ne kra awre ho ene obo awrade mpai onso da bia oba agese ye mount ma agese ototo na no bi agese o yesi e ma de because ye tu santase me bag ye kitua bi fie bi elo nkwa bag de wo odropu nu nka ho ofawei no afawei obu aho watotade bi ebe 10 years ni onim so wo satade no ambo odi opa nyame adom a ye program no a tu niema na wo bag no ubon satade bi hyemu akopam ya uni tailor ni ne konye ekọ 4 years ni kura hu se hye ho yes ade na ya kire komi na ya bompai ni ehwe hu yie ye de ye gie nyankopon di ni enim di otimi ye baba bon gasa ne mpon ena hana hye bose asafo awrade se o hye wofuna ma ne hunu hanu so ne ehu no awrade me hye bose we ade we mame a misume yesi hana ehu no tiadio ena hana hye bose asafo awrade se o hye wofuna ma ne hunu na se wo kae me na owura mfiri wafuna na o ma wofuna obabani a na wo che wafuna obabari ma ene me de ne be ma awrade ne nkwa na nyina hallelujah amen da yiwa bia nka ne ti da ye mu binum de nyame na gi ye o na wo san ki ye wu Africa na wo san ki ye wu ntie preacher de ntimi nyai sa ne ma ne ka o ifisa awrade ye bia ma ye title for him bronum T junction ho 203 ye pie ko ye de be bia wi na maami bi wo ho ono se na serve akatafo no kopem sa de beche nti anaju tu kura benya kokoni anwa moato ye kutobi mi join bro no mu ana me metwa me hoshi aye na pompassion no anso obu ye ni sei I'm sky giga blaze I am a dead man and never no so me accuse wo me ho no and dey ade encheme da nti madam fo no amene ne nam no oyibo national mi gini di so we hard you me tu mani no nyina ho oyibo ko national ko akwa me asha mu gini ho kasasa obi emma obi nko ha dimi be wada ha didi bu ya se omo gang leader no wasimasum dimi kwachiri na me no omo ntamu ate eda na me hu se mi dwane che o same boat didi mi tin ma chia ne se entutuo no meba na me be hia mambolo mu omo se ne kontre hood nim
Because be me be any ha. Be no bit me aba ni mu ha bi. No massa o mochi. Say yes so sabra ni original pastor o. Any old bishop. Any old elder. Any old district pastor. Nti awesome panifo ni hia no mu siesie. Zone ahead nyina ho. Panifo ni hia no mu siesie asem no. Nti o mu hia ya o mu siesie asem no. Na say 50 cent a shy no odi for. Na do omma me man me ye no. Eno mbusa am say ska ho na me say an. O say anwumele mu nko mi chiga, mu nko to ade aka no so. Say tro yi a wo mu twe ye no. Wo mo twe kum nipa bebre o. Dia ayadai ari ate ni bi wo ye tisa. Man tutuo no. Yo bu a o ye chesi driver daytime. Edu anyi no ya am robber. So we back incidents BC Mampontain. Abrewa ha boga bi kofo bi beje nisika bom tuo wo send tin nyina sa abrantia no a okwaje sa de no my best friend pa no timozo go ne fe Snoop Dogg boga ni di car buy e no mo ko robo no sa oba piam no na wa boa no ho o America gangster o ni hinu nyina asomade ahye o to mo mu se wakoyi sika was set up and a jano best 24 rounds shena to project sika no a wono de ne nsa na age no wadwe wo sika so and wonu yiye 24 bullet ni oto ni nyina and so now come ozongo a first station ho Snoop hey malamfo ne nkramofo no ene me ho ni nyina bia penasem uwie fufu obewo enim obesi but say dra nyumra wo na ma mu say etuo ekro bia oridin omo fa kwa bia so say kom de be wura robi mu na so na wura din ni ye say de na wo so wote a nti sa wan fa bibi mu a badai ene wonya dance die better no wonya dance die tina David ni obi yiri kodaa no ye wonya ko pon ka che ne say masa wo na wonya obi a o na o tsere so na udi nwa ya chi na me be hwa wo se be di ni ne be hwe Israel nyina so eda no kire na so neta kansa me sa na David ko to jogu fom o se ma ye wurate bone na onyame aka akasa che odifo no o se wurade ama bone yatwam nanso se yamane mu no yensam a ya ye kan ya tamu mu no yensam a ye kan o se David ko ka se owura no ye sa e wo sa wo odi enwai enan ehya nan enti David ne ma 4 ewu nanim ampa ameka sia pa amen ne ma 4 ewu nanim sa ne ma 4 no I represent sa enwai no a wo kan ya no do ma sha nan ntima master man o moto dwomo bia no betimi na bonyom osisa semba ya hye ho so ya menka asem denden o Kristo ni kura ti bia no ka se ntimi di nyame achi pa na me brese ni wo wi ase kura na hede nkeye hey sister woni akokoro we da amana ma 5 million da form ba to da form no form kama wie kura nkromo a ebe kire easy enye easy dia asawi ake kamba na wie yi so wodin efisa empabo mutumi no eye bebre Joseph atasam kama me 2 Chronicles 20 chapter 20 verse number 20 Bible say what should I say and I was sorry anopa tututu atamfo bi asori se obeto ahye wo ni Joseph in Israel for so na omokum omo aseo ke gaba be mame ena Josephat kutu na nimbutu fom enti bro mo ti asasem no ena Josephat pai emuadadie ewo Israel nyinam enti okotoi ena odi na nimbutu fom na Judah and Jerusalem fo nyina hwehwe fom urade anim Judah
ɛne Jerusalem fo nyinaa yɛ dɛn hyehyee fam awurade anim ɛhyehyee fam ɛwɔ awurade anim ɛwɔ sɔre awurade deɛ ka sɛ obi bɔ anibram mpaeɛ a ɛnyɛ deɛ da fam saa o pɛnsi bi obi fam da yɛnyame na boa yɛ o Amerika edu baabi nke egya asɔre no saa berɛ dɔte hɔ nyinaa yɛ nwura light ni hɔ me nkoa na meda hyia dan mu hɔ ɛtɔ da bi ade whole day wonya aduane ni ɛhɔ nso bɛtumi afa fam akɔtafo to da hɔ saa na akoa ne kasa kyerɛ wo young boy ade na ha ho saa adafo baako koraa deɛ ɔno ne na adwene nyɛ wɔyɛ tafo ni wɔka kyerɛ me sɛ metaa mo nso mmea na mafɔ so afrɛ me ho wotaa mo nso ɔsɛ metaa mo nso kakra saa no ɛhu onyame anim onyam nti memenda no abɛtena no nyinaa ɛnyɛ kwa o paba wobɔ nyinaa ɛnyɛ kwa o adeɛ a wowɔ ntimi anyɛ no awurade bɛma wo ba bi abɛyɛ ahyɛ wɔ animonyam amen wobɔ nsɛm kɛsɛ awurade ma no nyɛ hɔ na na ɔme wɔfa doctor wɔdi ne birthday ɔsɛnde yɛyi ne bɛkyerɛ me ne ma mmienu ɔmo so yɛ medical doctors kaa ɔmo akɔ yie de abrɛ oluma sɛ ɔnyɛ dɛ ɔntɛne mu no nti wawo na nhwɛ wo ba a ɛno nso hwɛ yie onyina ɔbɛba kɔyɛ galamsey o ntafoɔ bi pie mu 8 years ni wunti wɔn nka da akwankyerɛ bi no betumi atwa ntafoɔ no so mu nti wunim a wɔbɔ no kɔyi to twene na adeɛ kye anɔpa a pedipa kɔ manso hɔ wokɔ nso aboa ho sɛ asotoro betumi apie mu akɔtɔ keles wɔ dangerous o na ɛyɛ na menim awurade mfa me bɔ ne nkyɛn mankasa wie a menim sɛ sɛ watumi adidi amen na owura fi sɛ ɔba bi wɔ baabi sɛ wadidi sɛ wayɛ den nti pɛkura bi so na kɔ nhyɛ wo ba no na nkura ne na ɛdome wɔ maame nso na mafuom kɔ asɔ no ɔburu nua prince onye hie da bi a mabɛtena kurofuro mu a mesua m'adwuma ɛna prince adaadaa me saa ɔne ma nyem menyem ya na me madam pamo me bɛtena kurase aberanteɛ si ha bi awurade yesu tua ne ka o medugya nnua wɔ kurom ha medugya nhoma wɔ kurom ha ɛnyɛ sɛ ɔka no saa kwa o social media no so aberanteɛ bi a ɔmfrɛ no adwempa asɛ hɔ ahwan a na ɔdi atɛm bebree saa no akabereza mo director na ɔmfrɛ no bɔbɔ no ɔdi atɛm saa na ɔbɛyɛ video bi sɛ nyade a 2025 bɛkɔ wie ya bɛkyɛ ɔbɛyɛ ne ho adwuma wɔ honhom ɔsɛ bɔɔ da wu woni tumi a yɛnyɛ dede o captain smart mo toɔ no a ɔmo yɛ dede no ɔmo te biribi so o katakyi afiri fa mo toɔ no a ɔmo yɛ dede no ɔmo te biribi so o sɛ wonte biribi so a hwɛ ho yɛ o na nipa bi abe o kana me mpɔmini a ɛna Josaphat koto de ani butu fam yɛnhwɛ deɛ mpaabɔ timi yɛ ɛnti Josaphat ɛkotoe ɛne wɔde n'anim butu fam na Juda ne Jerusalem fo nyinaa hwehwee fam awurade anim asɛm no ayɛ dendendenden ɛna wɔsɔre awurade ɔmo hwehwee fam ɛna ɔmo sɔre awurade na Lewifoɔ a wofi Kehatfoɔ mmam ɛna Lewifoɔ a ofiri Kehatfoɔ mmam no ɛne Korahfoɔ mmam no ɛne Korahfoɔ mmam no wɔn nyinaa sɔre sɛ ɛna ɔmo sɔre sɛ wɔde ɛne kɛseɛ paa ɔmo de ne kɛseɛ paa ɛyi awurade Nyankopɔn ayɛ a ɛtɔ da bi na wonim nnwom to a worship ne ayɛ bi wɔ fie wakye awerɛhoɔ no yɛ too much 2019 ɛna mesua adeɛ bi ma mabrabɔ sɛ ɛfi saa bere kɔ yi mema biribi anhyɛ me so biem na mesua Job ho asɛm nti Job chapter 14 verse 1 ɛna Bible no ka kyerɛ me sɛ ɔnte sɛ yɛbɛdeda wo no ho ɔhaw ɛmfiri wo so da deɛ wobɔ ho mpaeɛ no ɛyɛ yie no akyina foforɔ bɛba anasɛ ɔmeka meboa ɛnokorɛ
Nti Job ma meti ase say ma onipa bi oba wo no wona ye tiawa bi. Say ya wadu mpani fie so yi. O ma wadwedwen asa abeka ho. Oba bi awo, oba bi adwuma, oba bi school. Eno asa abe wadwendwen. Wo mo asa wo awie no. O mo say ye ya ba adwuma. Ye de no ma sa asesa. Enkran ketenkete no o mo say o mo stubborn no. No ma sa do ma sa be gu so. Desire nyangu ye. Na yeti boni asase we so. Ohama. Toro bia. Ya ma okra ni nyekakra. Obi great me ka say, "Ye mi nya moto amennom, ye me ko do mo sister moto ye to ne sei." Obi great me ka say, "Ye mi nya kosi amedi, sister kosi e 3 cedis." E 3 cedis. Nya don simo amennom di anwunu. Don simo e say no 50 cedis. Design man kiti we nyina no. Na e de awreho be dai. E be shaw kraso. Israel for enza baby asam na duro. Say wo mo amawurade ani mu a enye yida. Nti wohene na akoto bompae. Ma poma na hwehwe ase. Omo wonne omo todwom. Eyi awurade aye. Ehwe de sie. And I was sorry, anopatutu. Into sorry, anopatutu. Now, if you go take Wasreso, and no court take Wasreso. A bra will fear Dino. And the bra of the prayer. Joseph at deny. And a Joseph at deny. And what Tiamu can say. And what Tiamu can say. Judah Jerusalem for. Judah Jerusalem for. Muntieme. When you're Radamunya Kuponi. When you're Radamunya Kuponi. Namubetim. Namunya Divoni. Namunya Divoni. Namubedi. Upon some can say a radical. Somebody have for a moment some year. They are ready. Now bet him. Legend a deep for it. Obedi. Minimum you have been a man saying, Slama. Yes, Kappa. Yes, ye. Dimian and a minute or two, and a bombay eternity. Nti me baby o ma metia no am say unia baby anyame ye hye wakoduru no e ma me ha da bi to fie ne nyama no to fie ne ye fie ne nyina wie ana me kobo ho mpae ana wo me ka cha me say ma wo bie fie na no ofa ma me ne metirem yes ha obie fie na no a abusianfo no mbɔ ne fom ana o ma ne namfofo dada no nti me firi santase me koya machine se gu fie ho no ne police for ne soldier for ene ahemfo mu gu fie ho e pusia for mu gu ho bom ani se na misu nti any person 6 months asa ne ma ho ye ne atwa jatum born home by from 2018 after urade man nsa so nye yi sa nti Bible say so to Nyankopɔn dia betim na difo no nso jiomudi beti die bai o pesa okoye biribi na obo difo na mane na obusa urade ama na meboa amba busa urade ama na urade ni munyama da di ama yesa mesia be ma 10 gram yesa ye bone enyi won kukum enyi won kukum na makwa homa 10 gram enye prod obi ti sei obekota mahaba won e control ba bia akwa bi so wache fan ni oyi mo nji ye ware nimdie ene ye ware nyansa hallelujah amen. Say ware de nimdie ni aware de nyansa ntina Solomon ne ma 1000 ene tenae ena wo ye selective yi mani bi se wo yere pa hwan ne benya ne boye ten
che pure gold and diamond. Sounds no kumpa. One benya. Ya bema wakwa dama ne mpra. Ato fraskin di air conditioner boom. Obra ne mani TV, ni yiri ni TV. Oza enya kura. Enye. Fucking la kura. Dadi awe eje. Umani TV. Now the 45 inches akobo mpra de. Onso kwa awia no, obechire ofufuo ni adwene, kotodwe, emma ne kobi. No apɛ Nigeria movie a bɛma bi show oba a wawo ne sekan kunu na ate ho hwɛ. Nti ɛdɛni na wudi ni movie na wo hwɛ. Wo ho ba bi a wo. Ho adu obusa o. Bra Prince, o say sini ne come up o say Omo hu ba bi a wo yɛ dɛ wo. Hallelujah. Amen. So we are fear here. The fear here. The biano odi for better preacher. Ya no can say obi a wa biano. Say we wa respect oba. Hallelujah. Amen. Omo to me o. Master, His Excellency John Dramani Mahama. His Excellency enye dwuma o bedroom ho. Hono Lord din be Excellency. Ena me IGP dampare. Unye tu che no wro ho a. IGP enya dwuma ho. Ena me a prophet. Ugro we go ha. Enya me a prophet asemo. Ti me ahomache wo am sorry. Wo fie nko am ko gya no. Eyi na wo chi ni bo fruit ni. E say ho no omo pagam ti mu odu. Ma boka hiri. Na so me na me di na chi ni e ba sa wo bom nkomo. For that down. Di ye do station wa. Ye do station wa. E di power number na dey aye amano. Me ye prophet e makọ homa o. Anwe say no pan ye point ya na fa bag kwa na meboa. Wan fa bag ango. Nti wono na me nibia obehwe machi aye dey amame. Na si jira dem ye prophet me nso a. Obu okura ba bia oyire ye adwuma no ahomache wono ko atimi sore 3 onya no se kugya no aseme nko wo so yi pa bone fo obekrom abetar dia ne kuno wana se woni munyam awu nipa ma wo ama wa ye bema ndisa sore kugya no na ye dai Shey, what about be a prophet? We are prophet way. Ebire bia o bire ade bia o de bire o. Ebire bi ba so no, Onyankopon do abra abosafo abaye dey. Show nsa. O hekura bofuru tu be me na jai tie. Nti sa bire ni nuria no. Sa o bra wo ase. Na o bua no so bua o. Fa ya ba ya eni pa hu oni wo. Ye kokoti uzu ni kapre. Kokoti sa. Kokoti di o ya na blog wo ho. So just say, do Friday no ba ni so okodi dwa. Eno ye nkae o bondro. Wo huri. Eno nya to base ebusa se mi wura. Na nwumre die na wo bedie. Osima mumutu no. Na ene wura. E fa pon church egum na. Are you ready after me? 30 cities. Enkwara 4. Unse mu ade. We jaw na ate hon. Wo omo sa no, obe parking sem ni nyina egu ho sa. Obe parking sem egu ho sa. Ememe e wo obi anu a woni ne yereka ada me boa. Obi anu ne yereka. Eba mu omo se ebeje. Monka da bia. Omoka. Eba mu omo se ebeje. Na nsem ye mistake se me koya konta bi. No shas 2012. 2012 no kura no. Ye nu 6 months me twem be 40 million. And I'm saying fancy hey. It won't 14 years in the moment there. Let's say 1 billion no.
Hello. Say ye ka bi kira wo mo no. Osusuma wotiri mu nya mere. Ye Christopher. Mo tiri mu nya den za. Uku amakọ homa wo sika. Unu aduane na na o medi. We nipa bonefo. Titimemu esi etwa wo suo. Etimi awu fufuo. Atakokọ aye nkwai eno mama yensa. Transie di awu drum ama wuku akona magazine. Eti kom ena abeda. Waiting. So rent no na atua e. To ogigi na no abeyin dem egu abonten. To waiting no ahye ho and we born the points. Ne fire. And abo say, "Wawali New York ni." Prayer bomb pay. Sani ma wanyina mu yenyai. Bible say, "We your bema na seso dey boafo." Ana ransom me boa. Ampa. We your bema na seso boafo. Oka so bi yire, obenya sika na oba ni di birthday. No atoka 15 billion. No they are sharing yire ni munya. Oka say ekwa. Onyekwa. Oka say ekwa. Onyekwa. Nti mumu maamefo no nso a mum maamefo no mo yire akoma ma akwa aware no ye muntu omu afutupa ebinom futu ade makola ni nyina ye de sei na adwen na wonso de du maame achi kaka krabi na no sasabo ne pressure ba ni ekodi ni 1 week na bonso aba wi ase futu a o maame adima wo nyina sasa hukuru yadia ebema na wura ho ne ware me na me ka chen say enye gidi aware ne ye ware o ye ware Kristo mu say ye bobra if you fuck with me I'll fuck with you too titi me good abemo won say yes minim what's up na be won say we killer dia memo hu baby am free by ye gidi e ware yanke heaven ke to Onyankopon de man nipa senka mon trans na mo ani nya dai enye we ni bia na we abo we ye bone na we di ache nka mo ye ne kakaka sa nti afuto mfiri wo maame ana wo nua bi ho emfa nua yi a enkoye obi ba bema na de na duro nyumra wo da ho a wo change di asa de wonya Bedford dia boss no nyo na egugu mu nsuo ukunkura bere mu hunu anka wo ni picha anka anware no asram bi ye no pa ni nyina maame ama na ba mu ankoto akore ya antwene ni nnam nuro so saa iti be sa akonwa yi elu preba we sia no da fom kum wa shama misa wa sha ne bai sa ene ne wonya ba bia dai agira na wo ba ware no na watimi akonvince be ma no se o maame wo no ba wi ase kura mo mani sika ntoduani ni na mama ni bo so a minim dia na ha wo me maame afra mi o ose me mane nti anya ndai o na ebuza na yire sa o ne maame afra no o pisika koto pressure duru nti anya ne dai ye na Onyankopon di wi ase ahye yensa o ye o decision bi wa ye ni obi nwene ho hallelujah amen pacha ni obi dwene ho ana dabi the CS or more de acheampong verse 21 oze na oni oman ni tu agina ko e na oyi adwontofo a woto awurade dwom yi na ye ahokeka krunkrum ye wo dwom ne ye wo dwom nti resramo a amom ye ntie nnwom a ebema ye ni awurade ntamo ay kama ko kusumo ko nnwom emwa wo ye young boy speed dodo awona drama Lamborghini no en malamo ere wajere pragesi ka kura wu ni bi ka $4 million ho nnwom na awuti awona drama Lamborghini malambo no ye ni zazi anom red one mama nwa
Memoamo, Mama Soria, Memoamo Biamo, Utumfu, Nyanko Pong. And Yakama. Come on. Yay! Fan of form. Yeah. The part of my baby, because only you baby will be free by you. Only a woman for 2,000 banok. Omina say Ghana no. Shut the talk on how you grab it till it you up on episode. Blanket and get in your mom, we videos in now. They are now sharp point about Brazil and in all. Then I mean, I'm more be share baby or be water. Daniel Bear one day. It will be video. No, who couldn't to us? I they are sending the internet and so on. So, Basubia, your way. Imagine na awurade ntie nyina mpa abɔ na wo me adanse ye ka amen anya ho Amen. Ransu ka babro na mempɔn Ɔne ɔman ne tu agyina ɛna oyi adwontofo a wɔto awurade dwom yi na yɛ kɔ ahokeka kronkrom nti ɛbra na wo fira die no ahokeka kronkrom giri nwom baako a ɛme de pae ɔpo asoɔkyin bi bua fa me kra so nkonya me no ya gyeme Emi de pa. Engem pa no. Emi de pa. Alo jibia bo fa me krasua. Agwanya me mabe ya jibio. Jibio. Alo jibia bo fa me krasua. So Jibia for me grass. What made me a man? Yamino, my near. My dear, do a radio. Yamia, one Masinya hukupuna una baya jua jua no jua yania jua yanini wa ya kunya mie wana unyame wa Juma menio, Juma dia do your way, by Juma menio. Semi Yamino Juma Nia, Zobia Irimia Quentin, Abia Yambia, what Mania be to miss you. I is a phone, me, I'm a flower, bro. When you me, why are you my Elijah, Yamia, would not buy a joy.
Obadia makado Sana jubese sabri ana nyumo ne namase na bompa e kakrakra. Amishira openi bompa e kakrakra sa. Nyame be yo Otiase. Hwe Echi bi. Erade be Amishira. Eba menka na misi. Akrakra no me to correction na mo de bre na me free anko. Eso be a church member no kasa kasa na adwe. Kana me mpon. Brother sam go meto so mienu tie nu. Ozai. Nchema dienu ba ko no. Mo ya de nyame nhyiram. Oni o man ni tu agina. Ye mo ntena na yinti nyame asam na me mpon. Mo amode ba nyina nyame nhyiram. Amen. Kababo na me mpon. O se oni o man ni tu agina. Ana oyi adwontofo a oto awurade dwom ahokeka kronkrom. Yes. Na ebra wo frɛ die no. O frɛ di no. Odi wona wo mia no anim. Ana wo ka se. Ko Monna awurade ase. Monna awurade ase. Na wo ye. Oye. Na dɔy wo hoda. Amen. Ebra wo firi dwonto ne ayeye na se no. O toto mo no pɛ. Awurade ma atɛfo ba amonfo no so. Obadi nyame bro. Obadi nyame bro. Onto ayeye nyoma no pɛ. Bono obadi nyami bro. Awurade ma atɛfo ba amonfo no so. Ena atamfo ma awurade ma atamfo ba amonfo no so. Ene moabfo no so. Ene moabfo no so. Ene siabepofo no a omo ba judafo no so no. Siabepofo no omo ba judafo no so. Na onyankopon kan wo nyina gui. Onyankopon ye dey. O kan wo gui. Empabo mutumi ni onyankopon ye dey. E kan wo gui. O bonsam kese ma yewa ha. Enyum no ene mpabo no. Ya bro. Ya bro. Ya bro. Ya bro. Na abonefo ni nkontompofo bie wa no tia me. Ipa bebre bie wo mo anu atia ye. Ode techrematrofo keka me ho nsem. Techrematrofo no mo de keka ye ho nsem. Na ode nitan nsem atwa me ho ahia. Ode nitan nsem atwa ye ho ahia. Oni me di akonkwa. Oni ye di akonkwa. Ota me de hye me do anem. Ota me de hye me do anem. Na enso me die. Enso me die. Empire na me bo. Enka bi anko na me do. David si na enso me die. Empire na me bo. Empire na me ye me bo. Nti bra yeguso aye bo mpae. Sade tie biara. Awurade ani monyam be dey. Ebedadi. Ewo hu ye nyina mo bo. Amen. Ofa bone ne mrato die bia nche. Amen.
Free Nankopim be a baby programming. Ubia kuma swadi bi ode ba biara no. Ura Yesu nyama no. Amen. Yemesuna ni munyam adominiti. Amen. Amen. Aye nyame mo wano. Abu bi azo dia tia mi o. Azo dia tia mi o. Ki ga me hunsemo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And then you catch Yankupon Senkani. Oh, say, over Shassi and catch you say, oh, you Juntuni, maybe Muntias. Me broke men come back from Brofan Ira. Timam Pinatia say. Brofana Ira says, be just way another of who be Jim Mac and Ira. And then I catch Yankupon Senki.